Pache you media me ba ha boko. Me ne me maame ni me nua no moneti, but a break akrebi mu maame yare. Ya nanti baby bebre but still no hunto no sisi ame no kase wada hospital. Ya ye bia se ne be. Wo yare yade be. Pacho ne ye wo ho ana okasa kasa ye ho ana okasa kasa. Nti ya hwa ne sa se ne be yanka no na nani adi nti ne hu ne se ye normal. But edru me bi no watesi abonte ye ho ana osesa normal na odi abafi ne hu ne se adene ya jinsem nti ene amanfo bebre omo ben kasa na omo yes ene ye mfa ne nko hospital ti ni ko home care for bi na omo so betimi ahye na maye ho omo gi sebe aso omo magin mu e ka omo hye omo nti ye de ne ko ho no magin ne ba ya hye bia still no hunto no ana meni anu mo tena se ne kan etibom se aya ta hye se amanfo do omo nsem ba ha se ti enso de ba bedam nti me ba ya na me nanti se na woni mo ma metoro se da na ase na ne eden no na de bi na roye mamu se na ne eden am ka we wi amusa me mama ye single parent but on say onu esa me se onu nko ana etiti eni nti o ma na ne eden se na be ya ye mfa ne so hanti emusa na me ka se na ne eden we single parent no papa we me papa onya case no too kind for the past 17 years ni enti nkabi two kwai o me biem adeye dey na me papa ye building contractor enti according to the case no de yete ye no mo ka se ne ba papa ne ba fa papa na papa ye ejuma e man ne ba fa sika de ma me papa ana ba chem papa ko police station to mo be no no ka se on tena ha bi mo kono ogo ye ejuma be hye sa na yete etu wo mu papa pe ba joy umu no adi mfi be say yeso ni nyina ne ne na na ho but papa committee me akasa na me obe 8 years and 9 years o tukwai no ba joy timotenenka ba choda bi entinenka o bebia okọ from no friend na down for bi e ma ne de be me ma me be 3 months time ba e ko be 4 months entinenka bi bo se ne ti firi ho ma me so antenenka bi ba choda bi unni bebia wo ba choda bi ayasemo tuma me na hwe mu school sa ba choy wow sesi amene wo kasai ukoma ame nchen a utumi ne din komo kama mene ne kasabat onkai ensema e wo ho sisi ade atwam ana onkai so woni ne din komo se abiri no yo beka onte ote but onkai de e wo ho sisi ai de woni ne ka ne sisi ana onkai but de ensema e wo asa atwam dadaada ne no ana obebisa de o ka ne sisi ana onte ase na maame abusuafo we na ye ne ye maame mute no mfa ye nko baby ofri but once a wa bi ode ye ko baby ofri no na ofri asante ba kwan na e ko Cape Coast ni so e be fresh so e ho no ofri nti ye ofa ba ko di ye nimu no onde oba ye ho kakrama ye nimu apart from any ye nimu busuani bia na me na ba me na ba na wu nti ye ma ye nimu busuani bia apart from some of anenko na wo fa no nim munim no e ba sa mo abona mane brebi echemu obefa na ma ye de ne ko baby se no nkotomba ma me kwai wantena ho gidigidi sa no omusa de ne bae nti ane ne betena ya nti baby ane atimi etu afiri okotena baby foforo ane nam so ma ye de ne ko hospital na ye de ne ko baby e ko sisi ane e ko han dan nti si e ka so nkotena obi fie na de bia asai ye ni ade de issue beba ana ma me ntimi mfa ne hye dem se me de wa hye dem atu wonti ase tena nam so ma ye de ne ko hospital wo se ye ko hye no ba ya ye bia still no ntimi nto no obi fie so ne ye han ye de ne ko hene so be issue foforo una e ba pani ana e ma no na me pen anamo wutuo no wabo mu nyina amane ma join se no moka ye Canada da nsakra na ye de ne be ko bebia hospital ho no wo no but ase na me nuanu nyina nya mfo ma agenda ba me nua me ma mu mpanifo na go ye se me ma ntumi na ya no mu nyina agina ho so far se wa wura ma me abusuamu a se de wo kan mo ntanko o ma me ntanko fie o ma me woni na abusuafo no wo problem bi ana eno de mintimi nka se ana na da bia no ma me abusuan tanfa ye nko ntenhye da ni memu nsem
Okay, ababa we ni wofa no e wa homa no so ye ni kwotwetwen komo emra sisi a. Hello panipa memoadwo. Ya niyo. Nempom te say. Oh, Yesu adawoma. Yeah. Me producer aboma mane say oni e betwetwen komo meda wase wo sa akwa ne so. Sabre unua ba na pom din e na ne baba yi wo se mawuto. Okay. Ye hwehwe na pom den eno ti sabre no ekwa ba ne befa so efrise ye se unua ba akopɛ eno no ekoba ne sa nkode so mo de betutu akom nsam ebe yi omo ye pa so akoba ne sa papa wadawroma unua ba ni mpon die ena ye be ya fa ho Yo, opani edika medama se ma frem ya ba kacha bo enso nyedi. Papa ye ti o efidikasi ye so. Dia tini se abofra na osi ho no. Oh. Me wa fase ya wo kana semu. Ya ra bibi ntifa ne din tetema me. Yo mate. Me ba ono kasa e ma me ti ase ma me ontiapo enti me ba kumase. Ya me adawo ma me am di me pa me de ba ho se ye ba behwe na omo ma me ya pene ho ayalesa se me ye omo nua me sister me na me di nachi na ya me adawo ma me ba na me frɛ wo mu me nua ba ma ko frɛ na less no de obai me nua pani me ye bia o so de ka ye adwuma wa ma enti me ko owura bi nkyɛn na owura na me ko ne nkyɛn no o kyerɛ ye niam kakra e ma ye no opani bia wode ade ani mpo ye no menso no me wo blamesi komenti ensa me firi ho na me ba na me di akire gya wo mu abaye ya wo simu ho a wo kasen me frɛ no ni nuanu mo frɛ no o ka kyerɛ me sɛ onye ready sɛ me obaba manim na ya hwɛ ne ma me wono de oni sika am so onye sika nti mo ma ba sɛ satam na abofro si wo yo no men kasa Oh ɛyɛ me gwanwan po so otimi de me number ama mo ono men kasa enti eba sa me frɛ me wo fancy frɛ no wa ama enti me sister ne ma no nkuma bi wo me na me sɛ sa na tede anyam de wo mbaba na me ne wo mo abetena na me de mo frɛ be kire ebi koi e ka woko de na ko school am nyame ada mo be kɔ nanim da kuro me wo ho abaye ya ba sɛ obefa ne nua nam so abofra ne be kɔ nanim ti won twai me ye bia me wo fa ase ante ase ne de obeka kyerem de oka kyerem ne ode ne koi enti me san so kɔ me ba kumase yachi e san so kɔ hu obi e ma me kɔ fa duro de bai opani aduro ni si obi ani ho de kan ne maame no e ma duro no wo mu hwie gu enti mo fra na nka so mo te wona enei so no awo hu se ne maame owu nini na se ne de ono ade abade opani me am gina ma ye bia mo fra ne mua na nka ye nyina ye nyako ye nso o mo maame yare no obi mo fra no go obi a na dwene o ka hwea o mu nti o se mti se nei ono nka sa de aba ho no se oba be pa ono no hu se ne maame na afi de ye ne maame no dia na obe pa na ye fa na mu busa me a me dia me ase ofa no na ye ma from dia no mo fra no na amoa me ana sa de na bedu sampempe so nti mo busa de e wo menu maame so na kyire ma kyire mo Ofa medas was akwa so na wo faase ye ntu agyan e ma bro ankam de be poten eno aye wo ayoya na ye nhwe ne mfa chopa mu de mfa mpa de eno aye wo de tene say opani somebody wo ko ankene kwase kan radio so when ye wo if you assembly wo ha said you will be saying, can you quite some car? And your man pompon or your bishia. Na yes, for pa. It is a sea no, what dauroma, unya bano, ayaresano, obebua, ama yet to me, as Sanya, dear said, ye, Nemano, so muna ready no, what dauroma.
so so wayi bia no obeboa said ya wo kan no tema na mensam wo bi na me kan no o ma mekwai me maame wo mu nyina o mu nana wuyi abra se maame wu ye abra fe me boa maame na wu abra fe owu June num no 1 year eye wo mu nana nimpo ode wo mu maame e ba ye ya maame wu wo mu no na me ni aba ne de no onte apo me ka kire me wo faase fuyi se etibia no omumra ye nyina mpo no ye hwe abrewa ne nsie mu ye wita opani nkase esere bebre me ye bia wo faase o mo mfimi nti woko pani no akofo oba enu asam na di asam benti na meka wo yesisu yo eno ka kire me se akofo oba nti me mmra na mmeka no ho asam me megya no ana meka kire so da bi onko ye kurom na me wo fa enim ponfo no mo wo onko na me ni mum de me manti no sade ya wo kan amofra na kasa so ma ye ready a me no me ye bia sese abrewa no wu ye ka gum so a me twia ka wo de sunsun beta wo mo achi a me de opani de wo kan bate wase pa me ni aba pa me di nachi a chese makuma da me sister na ho ya mi anka so opani me ya farmer leti ya bobo mkoko sika no ade 40 million abekuma se eba be samu maame yare na mua sapio maame na chimwa wo mu no miye yini nua ba akopɛ wo tie adwuma wo magazine na teniso ana masori abofra no yekodru baby kura na maame papa ne so wo kem abaya na otemo nim no o se wo sika o bibia opani on san maame yare wai on san maame yare ofanti so far no wan kasa no wahonim no osusu se wunua bande be potenae no minua ba no ade nyina me se medical be ka kire mo fo so wo mfo mo mawurade asem nyina so wo papa no you be a no ye what they say sabio abusumsum ni papa no etimatim ba bia no omuti kokwa ase ho no saatam na mofra na nyina omususa ento papa no ade bosom ana sabio oye ho amamre ewo ho enti no ekudru ba bi no me ba me sister nche no ana me ka tell sister ya wo to SVM enti sister ebaya fa mo wurade na de ewe amoaw ne ka bia me aba no anti ase na me mu die papa no eno oye me sister ne sa ade na no amosom no ni sunsu aso no eno na de sa ade no apa me tu ho na mon me ko owura bi nkyai owura me kan sem nyina bobo so bia me nim die sese bia mo nso mo hu enti no eba sa no na me nso na ho no na me ni papa enti me ka kire mo France omma modia me nya health insurance me yamfa me sister nko G omunya health insurance me nso me boa me ho aba me ma mu go dia health insurance ye ne sei omu ka tan so omu ka so omu de omma me na kwa omma me ni ntie enti no sade o ka no omu papa no eniema na no omu som na sunsun so aso no ene wade agya me nua bai papa me gwa ne ko omu nyim ba bi omu papa no kora wo enti udi osusu se papa na bosom sem no ena atwa fa onua ba ne so me de eno na papa no wo kro no na bosom no de koi ana ogya no nua ba ne danim dia tine se me no na me ni ho me mom se de papa no chimo odwane onso obi nso ha odwane a me de me mitimi se wo je bibi etia me nua be odwane
ya omo nim baby papa my sister ko onim kura ofiri so said your bema na o wale my sister na akasa no emofra na so onim kura mo papa firi so emofra na omo ho no papa na onim kura ofiri so no papa no so oye bosomsom ni oye die ni wo firi nya Ghana ya Ghana ha na corona on say me pacho so be beji obi aware a sanya kura bebu se fi a wo firi mo na no bo anokwasem good papa no wa mefie me sister fra mefie say ode na ba abakire se be ma wonya ni yenkoye ne ho ade o se wani me kafro kageti abonte aware no mo ware ye entina se si America kura wo no unim wakonta kurum makonta kurum minim makonta kurum tibe na me ba ya se satam na mo fre susu se o dabi me ne maame ko fa me maame efiri ye kurum se maame me yenko na se bi o ya hwede ya daache asem bone bato ye ba ma ne bue na no ka kire se awoye me sister ho ade a me sister be wunti onye ne ho ade anya ne nanya ne kira adenti no ye ne ho ade obewuo what be that enti me no kuranya akasakasa se akonta ati asem na paso kan se bi obedi hia ya fra no kwa akokɔ mpo se bi obeda ufie na sade achi mpo a ye hwɛ ne wura enti akonta asem a wo kan de me nyintum na me nim sister ka kokoro ma sam sister sa na tidi agya ware yi jai kura akakra wonya no twaso ye bia onim sister mo fra nine asema be man di biti me nua be enti no edro na me ka no nsunsu aso no nti ode ade na kyekere me sister nti wo ka bibia kyere me nua ba na no nti wo fa na so fa kyere ko baabi na akoye wantumi ansane no me pacho die ye hu ye no ya me wo fa sefo yi emre duru ya me ko fa ade na ba me man kwa ma ye ni enti me sanso be fa me sister e de ne ba baby a me wo papa bi ben no nso ye duro ye ba no the same thing no kan me sister so won tena ne ntena chena enti me tu na mo bia anka me ye na nka me nua be se bi o wati apo na de no nso ba ne mu a wo de ne ko baby a wontie ho etimi tena ni so ho ana ba na o ma na me ba se kasa no e ko fom kasa no be ma o kan we kire na wonti e ba na so mfie se ni me de me ti say ache emra bem but mo friend do mbe muta mo pa by because me nti ho me was central was central region of our nim bibi dabi said your car say una odi munua ba ye chi no na wo ben no pe no mesre se emfa woni to de enkoda na ye na emmere munua ba no na beta enkoda ye chi ne enkopa na yare sawate pani wutie ola wankasa ola ni ana ye be frew na me pese ewiase nyina te se waje peni se obeye entine ma me busa wo sa no emmere no so pena asempa de a memmere no ne enkopa na yare sa no wate to anti ode waka mate why yo nti be frew mate na wo fa asene so no ye be sinkomia na de ne fom so afiri no wate mate medase mate okay asemo oba so far no wo fa waje pene sanse wo ma mi woda busuem ti se ni nwa be ma no di na mochi na se ye hwene ye kopɛ na yaresa wo gidi se bibia be kama ti mon kama koma tumyam ate okay